When I want him not your Papa Santa Mama, brother, who brought one after our body doctor. What's the proof of my question was you? Nothing from my dear no statue. Yeah, one in my head, I am one if I bet about how much more than one of me. One if I be a Kumia about that January. What's that? That's why now what you say, you are not for me. We are Sabam man. I'm a professor, but I'm not but that's way. What's that? What am I going to have? Joe. I'm penning a bit over Aliu Muhammad. Yeah, we see I'm penning Kofi Annan. Nana over Kofi Annan. Yes, Nara on the dam. We are seeing Shamuna when I would done. Ghana Council of State for Ghana Council of State for Munamwa. My business Ghana memo. I have diplomatic corps. Oh my, every man to be here, young man, Fernand, from diplomatic corps for moi. Nana money, Mamma, in Narayasha, Nana money, Mamma, in Narayasha, Yamaniji, 7 Nara Motimiaba, and then it is 7 Nara Motimiaba, two in Safremo, two in Safremo, Ramabuani and Ghana Ba, Ura Kofi Annan, Samum Rami Bechiani and Shagana Ba, Ura Kofi Annan, and Munyam. Yemi and Sanye, Bedia dear. I say about Yemi and Sanye, Bedia dear. Now we rock with your 9 now. You may dear wooden and then my reason and war. I say now rock with your 9, my dear old my reason on war. How many Asantehene Grant Kofi Annan? Washagan a man in Munyam. The Yanso Yaberene Yabonabaso. I say no one in Asantehene and I don't say. The Nana Washagan a man in Munyam to a very Bonabaso. The entire Asantehene a fast Arjuni and they said, I see the entire Asantehene fast Arjuni and he said, Kofi Annan or Nene Papa and Mammy Kumasiana near Tier. Was you Kofi Annan or didn't Papa and Mammy Kumasiana and normal Tier? Honey, I won't know. I say a house only I won't know. A hundred year. I say a hundred year. A hundred coast school. A hundred coast school. Son, I walk back to our company. American school. I say, I said, I back to our company to give me American school. So, going in Kola Bremen and 4. I say, I Bremen and 4.
n'abusuafoɔ da wɔ so wɔ Kumase ha. Ɔsɛ n'abusuafoɔ nyinaa da wɔ so wɔ Kumase ha. Ɛno nti na kyerɛ sɛ wɔka Asanteman ho wɔka Ghana man ho. Ɔsɛ ɛno nti ɔka Asanteman ho na ɔsa aka Ghana man ho. Saa nsusuoyɛ yi afine na mene ne di ho nkɔmmɔ. Ɔsɛ saa nsusuoyɛ yi afine na ɔne ne di ho nkɔmmɔ. Ɛyɛ no na afei na ne yɛ saa bɛto aba ama na asa anya ne bra wodi no hɔ mfie nan bi waka ho asɛ mfie num aka ho. Ɔsɛ saa mmerɛ na afei ne yɛbɛto aba ama ne mfie no na ya na enum a wɔbɛdi aka ho. No nti mene ne nyinaa adwene ho sɛ yɛbɛtwɛn na afei yɛ sɛ ayi no ma ɔtoa so ebio a afei ne apɛda ɛyɛ ne yɛde ahyɛ no animuonyam. Ɔsɛ nti ɔne ne nyinaa adwene ho sɛ ɔbɛtwɛn na sɛ ɛto aba no ne yɛ sɛ ayi no bio no a ɔtoa so a na afei ɔne ne nyinaa tra ase no ɔhunu da a ɔde bɛhyɛ no animuonyam. Yɛafinie nam ne dwene ho na ne nyame adaroma wabɛyɛ a yɛhyɛ no animuonyam sɛ yɛ. Ɔsɛ afini na ɔne ne dwene ho a ɛne nyame adaroma waba a yɛhyɛ no animuonyam a ɛte sɛ yɛn nyinara yɛnim dwumadi a wɔdi ma ewiaseman. Ɔsɛ yɛn nyinaa nim dwumadi a wɔdi ma ewiaseman nyinaa. Ɛno ma yɛhunu animuonyam a wagye de ama Ghana man. Ɔsɛ ɛno ma yɛhunu animuonyam a wagye ama Ghana man. Ɛno nti na fata sɛ yɛn nso yɛhyɛ no animuonyam. Ɔsɛ ɛno nti na fata sɛ yɛn nso yɛhyɛ no animuonyam. Migyina Nana Ahima nam ne nananom nyinaa nam ne Asanteman nam ma nakɔ aba sɛ nnɛ watumi aba. Ugwa so Nana Ahima nam na Asanteman nyinaa nam mu akɔ aba sɛ na watumi aba. Ɔsɛ manhyia ha waba yi osua na wɔ papa ahayara na ɔne ne teɛ. Ɔsɛ manhyia ha waba yi osua no papa ahayara na ɔteɛ. Wonim sɛ ne nana ahemfie ne ha. Ɔsɛ wonim sɛ wo nana ahemfie ne ha. Wasa aba na na fie. Ɔsɛ waba wo nana fie. Ɛno nti na wɔnyɛ hɔhoɔ wɔ fie ha. Ɔsɛ ɛno nti wonyɛ hɔhoɔ wɔ fie ha. Ne Nana Ahima ne Asanteman nyinaa adwene ho sɛ nnɛ. Ɔsɛ ɔne Nana Ahima ne Asanteman nyinaa adwene ho sɛ nnɛ. Yɛbɛma no abɔdin a ɛfata. Ɔbɛma abɔdin a ɛfata. Abɔdin a me ne Asanteman susu ho no. Ɔsɛ abɔdin a ɔne Asanteman susu ho no. Ɛyɛ abɔdin a me sɛ tumi a na me dea. Ɔsɛ ɛyɛ abɔdin a ɔte kɔkɔɔ so ɔno ana ne dea. Abɔdin no ɛyɛ Nana Sɛtu wɔpɛ ne pɛn so na wɔde baeɛ. Ɔsɛ abɔdin no Nana Sɛtu wɔpem so ɔde pɛn so no ɛna ɔde saa abɔdin no baeɛ. Ɔno ara ne di aprɛko pɛ. Ɔsɛ ɔno ara ne di aprɛko pɛ. Saa din no firi mmea mafena mmea me nko ara ne Asantehene a mesɔ mu obiara nsɔ mu bio. Ɔsɛ din no firi n'afena a ɔno Asantehene ɔno nko ara na ɔsɔ mu nnipa titiri biara nsɔ mu bio. Saa din no da abɛnwa ho. Ɔsɛ saa din no ɛda abɛnwa ho. Nti nɛɛse yɛbɛbu abɔdin na madwene saa deɛ ho me ne nananom a. Ɔsɛ na ɔbɛbu abɔdin ɔne nananom adwene saa deɛ ho a. Abɛnwa deɛ me dea. Ɔsɛ abɛnwa deɛ ne dea. Nanso ho na mapɔ ne de ma wɔ. Ɔsɛ ɛho na apɔ ne de ma wɔ. Yɛkyerɛ Asanteman. Ɔsɛ wei kyerɛ Asanteman. Yadwena ma wɔ. Ɔsɛ wei kyerɛ Asanteman adwena yadwene ɛwɔ ho nyina ma wɔ. Animuonyam a wɔde ahyɛ Ghana man. Ɔsɛ animuonyam a wɔde ahyɛ Ghana man. Ɛno nti ne yɛn nso yɛadwene ho sɛ. Ɔsɛ ɛno nti na yɛn nso yɛadwene ho sɛ. Nnɛ yi yɛbɛbu abɔdini. Sɛ nnɛ yi yɛbɛbu abɔdini. Ɛdin a mede ka wo din ho. Ɔsɛ ɛdin a ɔde ka wo din ho. Ɛne BUSUMURU. Ɛne BUSUMURU.
Busumuri. I say Busumuri. Sabia Sonia. I say Sabia Sonia. This a man kwan am timid to me home. I think this are kwan or timid to me. Nafra just a man kwan am timid so mo. I say Nafra this are kwan or timid so mo. Dinner. I say dinner. Edwaba coming home. Edwaba coming home. Na bodna ye dey bo we. I say na bodna dey bo we. Asantehene Ghana man nyinara na dey ma wo. I say Asantehene Ghana man nyina ene ya dey ma wo. Wo baya. Yo tumbo tu baya. Masam kakra me kan che wonu no. Na sabu kakra o ka mu atia no. Yaka abodin no abe ne dey ebe ma wo. I say yaka ni abodin no abe no dey be ma wo. God na wase. It's your turn. Once again, it is my duty and pleasure on behalf of our gracious and illustrious and Asantehene and Annan to present this lovely kente cloth symbolizing no one knows the starting point or a childhood stature in nature, which means at birth no one can predict, but our son will be. That's the literal meaning of it. For you, madam. Box on the kitchen building the cell. So let's say bye bye before we go to please, Vice President, Madam. I'm ready to watch this. You're cooking, mother. Please move back. Please start moving back. Vice President. Let Vice President. I don't know where it's at.
and all kinds of dead here or said we were now. We are here. Ufa bima me at what way? It's a problem. What I saw was wrong. I was jumping there. And then I go more money. Me and I go on. It's a little promo. Minister, you may go on, madam. And then, I'm let me my head, ma, the head, the mammy. Now, as one of the India to me, and she was too poor, and I am Asantehene. And I got up winning Madame Mossy. What's up? Yeah, can look at that one. Right.